I nessa ultima or here sabe ojina dwomi amanfo etunu etwa no ehie na nasuma kwan hene na nasuma kwan hene Nananom Abosomfoɔ no na ɔkyerɛkyerɛ obia tumi bia ɛwɔ Asanteman nyinaa ɛsɛ Nananom Abosomfoɔ ase nti na ɔsɛ ɔkyerɛkyerɛ ne manfoɔ nyinaa Nananom Abosomfoɔ no ɔne ne manfo edi asa Asanteman tumi nyinaa abusum nyinaa nkonya nyinaa ɛfa tumi ho deɛ na ne nyinaa ɛyɛ Nananom Abosomfoɔ ɔne ne wɔn panyina ɔne ne da wɔn nyinaa no ebe a wohwɛ ebe a ɔne ne manfo edi asa ɛwɔ na wɔtwe a ɛyɛ Asantehemaa na wɔtwe da ɛfɛ kɛkɛ na ɛyɛ nika ɛkyerɛ Asanteman na ɛkyerɛ Asante tumi Nananom Abosomfoɔ no ne manfo esi fam kra ne manfo esi fam kra Asanteman bɛfɛ na Asante obi ka Asante nso ɛwɔ bi ɛkyerɛ Abosomfoɔ hene ade do na afɛ no eduura Kumasi nyinaa Asanteman nyinaa tumi nyinaa abusum nyinaa nyinaa ɛhyɛ ne nsa Otumfoɔ Abosomfoɔ hene no ɔhwɛ sɛ ne manfo ɛwɔ obuo ɛne ɔdɔtɔn kodem na ɛfɛ na ɛnika kɛkɛ Asanteman mɛfɛ Asanteman mɛfɛ Ogusua na Nananom no gusua echacha na manfo nyina Asante amamre no esan so ye panyinti
ebedu so no bedi kan ba no na musum nyina ene nkunya nyina atena se na ebra no bedi kan kwa tena na adwem no obe chia ne mafo nyina nkunya so na se nyina obe chia obi a ene no kire se ne asante mpanimfo ebu ni mafo nyina enye so epanyinti oba ya no kwa tena se da bi esanse ne mafo atena se twanu nti no odibuo ebe chia obi a na ohwa efe keke no no chia se dia Asanteman na ebra wo hwe na wochida Asantehemaa na wochi mienu etwemu ade to Asanteman nyina ni ene na wochida Asanteman edi na wochida awo Mensia Palace ebra ogusu a wo he Nananom kwan hin obi be bisa se na ede Nananom kwan hin bibi a bia enyekwa na wona se kire na obi bia ebra asie wa wi bibi na ogina ho wo he nani ahunse nani so nani atatai ana o wusu nti sa eno na kire Asanteman mre awoni nchase wo ho o hwe na wotimu se na homo go so anokra enya mre manokra no ahuye biso efi na Nananom kwan hin ni asibe die ebra ni so efi na Nananom kwan hin ni asibe die na tumu se ebra emu eye de ma ni ye pa ebra wo hwe eye na woche enen eye na woche dai edidi Asantehemaa ena woche da ai ene na etwagwe Nananom kwan hin no Nananom kwan hin kase asante tumi nyina wura eno no o chairman fo nyina ai baba chia manfo nyina firi nkura so kosimpanyin so ekurura Nananom kwan hene ogusu a oye Asanteman mre baba chia manfo nyina ansana ono no ajinija ntina Asanteman mre na sabre o hwe ewo na wochida dedidi ama Asantehemaa na sanetie Chia manfo nyina wie na won se wagina egua kama sanity sanity
ya ogusu a ohe na watch da edi ama Asantehemaa etumi ahodo ana ebia eche tumi na wono so show respect to different kinds of gods. Anything you are when you say Chogwe, Aya Asante Aguna Asamai, Aguna Asante Asamai, and Hana Sabre, Midnasia. I am fellow, a bumper, man, some boy for Anna, the Hana Sabre, Midnay, almost out to me, Chogwe, Asanatia, Asanteman, F, Sanatia, Sanatia. Ebra Ogusua Uhe, na watching Yedi Ama Asantehemaa, our Menshia Palace. Tumi nyina wonyina aba Asantefie ebeche amamre abua edi na watchda edi ama Asanteman na efekeke na no chira Asanteman Asante obika na Asante enso obi etre. Ebra media be enso baby asisi mi gine enso esuo kofiti gare ai tombo mosi ose akom eni edro ai ose akom eni edro na sa osha ma me fuei eni papa fuei wo nyina nse tumi eduma wo mu na efe na tra Asanteman mre ene na wochia edi bi ama Asantehemaa wonya ne be dukro na wochia mienu ti se ne ade nyina to Asanteni ene ne da ya sha edi na wochida ama Asantehemaa.
Kofi, also Tongo Mosi, Akom, ne a draw, I say Akom, and ye draw. They are making a soak of cigar, Tongo Mosi, I say Akom, and ye draw. Sabe Pepe, and it's here. So I feel Abaha, and yeah, we say, and I watch it. I did the Asantehemaa. I yellow 2-4 pencil, what's a cocoa? I am I will get a very cool, and I watch it. And as I read, yeah, oh, man, Shapalis. Mr. Abaswa, and as I said, about how they know it's my like it. Now it's me, Abu Jumadia, you didn't know her. Nipa dia na num ne dwuna so me da munyina se obiara o hwe me sabre me ka se me da wase na me so se ka wo betini alike abo adwuma die na etime so ato afoforo ama won so etimi ahe ne a ekuse me da se wa bo like nasno na me sha ba hu sa aba mienu me da maspa na me sha mo eno no so motivate e o be hu se ne a ye na wa ha no won so mo ni so e wura bia e be gine ho a e ba ba ma de gina so a e de abramu akopem se ahemfo nyina betina se e be gina akopem se opem so betina se na waka ne a obeka a kire ne manfo nyina opem se enkonye nyina so betutu sisi a be bia be gina yi no hu se be bia na so akwa hene wo no asabi koso ho enti betutu manama na ma ko be bia na so akwa hene wo no na ma hwe ne a koso enso e wo ho ai lesa na tie na bra o hwe na what da edi ama Asantehemaa wanya no baby ekro ade aka Asante nyina ni na ene da edi ne na what da Sasuna biya me tinai Nananom Abosomfoɔ hene
na bia ya na megyina sisi a ana ho se ne manfo edi asa ade kire no na natina na gwam na efe keke o hwese ne manfo nyina etwa ne ho ehia o hwese ne manfo nyina etwa ne ho ehia na tu se Asanteman mre efe ankasa ai na sanete ojine manfo nyina etum efiri mafra so ekosi mpanyin so ohwa emafra ena sabre yi womo ekere na suma nkwan hene ai emafra ena ekere na suma nkwan hene oji obi bia tum ai na no Bejina biaya efia Asantehemaa ifie ebia ahemfuni nyina ba wona bechia na sabre hona bejina na sanetie
so dum ebre Yonko and Adwa also Onyamia Kwai led by Ketro Badu one brain of Mijne na Efia Mijnemu and so Asantehemaa Asantehemaa fie baby omokwa baby not here and one of Mijna Sabre say you are Kunya, baby, I am for us so that's not now much. I have seen if you Nipping and so a Cheshire on a Chira, yes, a sanity. Watching from Germany, Oje Kwauku, Majaspa, Nenebra, original Swahili. Sabre, baby, beginning, Asantehemaa, baby, Anna, or war, the sound of beginning. Santana one bano onyina eba baby Asantehemaa na otie ara be chia yewura tididem ne manfo nyina ebe chia no ansa na wasore akọ eja kese ni ma ewie na nkasa ebe koso sabre mpenfo nyina to Santene eba be chia yewura na sanetie echira Asantehemaa mre echire timi Asantehemaa fe sanetie
Say kutu say bam dodo na edinim no awo efidie le so TikTok Instagram anyway bia ono se ejina djoma ono se di asasa next year na wana kwa chira ebre wono so atosansina wono so edisu sano esa sanete osha efekeke esa sanete ade ato asante ne die na so asante amamre die yentotena se ebeda so adana di achre asante amamre ne fe ene sanete Nase
ɔhene a ogyina egwuo sisi a ɛna na sɛ yɛahene otumfoɔ bempɔ na ɛsɛ saa ne teɛ ɔno nso na saa bere ɔhani wakɔkyerɛ wɔ awie na ahwɛ sɛ ne ogyina egwuo mu a ɛfɛ na bere otumfoɔ bempɔ ɔhene no ɔno na ogyina egwuo mu a sisi a ɔno nso edi ase yi na ɛsɛ saa ne teɛ ɛkyerɛ ɔdɔ ɛne obu a ne manfoɔ nyinaa ɛde ma no ɛne obu a ɔno nso wɔde ma asante amammerɛ na ɛsɛ saa ne teɛ saa ne teɛ ɛbɛrɛ a wohyɛ yi na wɔtwe da a yɛdi ama ɛna kuna do yɛ adɔm Asantehemaa a ɔtɔ so mmiɛnsa saa ne teɛ otumfoɔ bempɔ ɔhene no ɔne na sɛ ɔgyina agua mu a ɔredi asa ɔne ne manfoɔ ɛkyerɛ asante amammerɛ ne fɛ ɛne sɛneɛ teɛ ɛwɔm sɛ adeɛ atɔ asante ne deɛ nanso asante amammerɛ sɛneɛ teɛ biara yɛbɛda no adi ɛsɛ sane dɛ baabi a wɔhwɛ firi biara ɛyɛ na wɔtwe da a yɛdie ama na nakuna do yɛ adɔm na ɔtɔ so mmiɛnsa Asantehemaa na ɔtwe da na yɛgu so a yɛdie ekyiniɛ akɛseɛ a ɛbɛyɛ a ne nso ho sɛ mpanyinfoɔ na ɛna wɔn gu so a wɔn no ewura beaeɛ a na Asantehemaa na ɔteɛ kyiniɛ ahohoe ɛyɛ Nananom Abosomfoɔ saa bere Nananom Abosomfoɔ ɔno na edu no so a ɔba abɛkyia ɛwɔ Nananom wɔnya ne baabi korɔ beaeɛ na ɔteɛ ɛberɛ kyiniɛ ne ti ne nso ho sɛ mpanyinfoɔ no ɛberɛ duru sɛ wɔn nso ba ɛbɛkyia ɔwɔ Nananom fie ɛsɛ saa ne teɛ saa bere Nananom Abosomfoɔ Nananom Abosomfoɔ na wɔn afɛ kama bɛrima mu paa ɔne ne manfoɔ nyinaa Nananom Abosomfoɔ ɔne ne manfoɔ nyinaa na wɔn ato santene kama santene fɛfɛɛfɛ Nananom Abosomfoɔ ɔne ne manfoɔ na wɔn ato santene kama a wɔn akɔ akɔkyia beaeɛ a yɛn Nananom na ɔteɛ yɛwura otufoɔ ti ne dwam ti ne manfoɔ nyinaa ɛba abɛkyia na ɛsɛ saa ne teɛ asante amammerɛ no
Santehemaa ana eda omafona ebalechia yaya na Asantehemaa na otie na Asantehemaa efeye akasa esanetie When I want to watch me, you're from Apatopa. I say, you are the name at Wagu. I open a sabre. When I watch me, now I want to show us a Jumsa. You're from Apatopa. You are the name at Wagu. That's a son and also it's here. Nananom Abosomfoɔ Ihe sabre ebra Nananom Abosomfoɔ wakɔkyia wie Nananom Abosomfoɔ edi asa we nyina ya Asanteman brand bia efe ankasa sɛ ade atɔ Asante ni deɛ nanso Asanteman brand deɛ ɛwɔ sɛ esanso adanadi ɛrekyerɛ ɛsɛ sanete ebra wo hwɛ Tuasahene wakɔkyia ewie ɛsɛ sanete Sabre nana Tuasahene wie no wo se osanso abanichini ho osanso eleko Asantehemaa fia ode bechia Ewurade tinie kase ya ewura hono bi esanse tinie kase na ena owo hono enti ebra o chia wie wo se ne manfo na wonde ne tinie ejina ekwan na no etwen na ebra o chia wie osanso ene ne manfo ene ne tinie ekotena se o odakase ni wankasa aha a mejire baby a
Asantehemaa ahana na otie yewurate na adwam ne manfo nyina eba ebechia ekese sanete ohwe awantene ha dodowa na ne won eba besu Asantehemaa ohwa suma kwa hene eti edwam na ohwa so a tumi ahodo enso ahanoma wo nyina eba besu Asantehemaa enede eje sanete ohwa tumi ahodo na ebi na won ekire won tumi ene won ebobre sa ewo enhia ene abre ene eye na wohweda edidi ema Asantehemaa ese sanete Ebi abegyina sisi aguna Asante aguna osi denyame kofi number 1 osi boafo na ne hona sisi abegyina ohutumi ahodo a etwaguo na ekoso echese sana etie Sabre Santina Eja Egwe Kokofuhima na so sha Kokofuhima ono nso na wawura na hima fia ono nso kwa akotia yewura ohwa efekeke me bo ho moden se betini edi anim amamo ehunu Kokofuhima no ane ne manfo nyina Kokofuhima ahima Sabre ohwani Kokofuhima ane ne manfo enso eba bechia yewura Newura huye pa mutum se ade ato Asante ni ankasa Sabre yebra emu yedu ema no ye pa Kokofuhima no ane ne manfo Oha biya Kokofuhima okane nsamielu oguni buide na so hu se ade ankasa na atonani na atimu se newura so ahuye pa o hwe ha yanso ahana ya hihye nana Asantehemaa ebia yenso na ahoso na etwagwe sisi a okotra yewura ewo na egwem okochera ewo na egwem na nana Kokofuhima no na chase no sana tie abusia Baby, I wish ye, baby, I assistant kama. I de kwa
Nana Kunadu Yadom, Autosomy and Son. Not just a sanity. Nya ogusu awhwe na watwe da ye de edi ama Asantehemaa Autosomy na Kunadu Yadom Autosomy Asantehemaa wanya ne baby kro enne ne na watwe da ye Asante nyina mpanimfo nyina ayemfo nyina nkoda eni mpanyini nyina atwa ahia won eba su ama Asantehemaa rachese eno sanity Olivia Happy, a free Aritonfo, a posifo, a media for Obia, Ewaha, let us say, sanity, sanity. Wasame ko infifini ho na ehon so yetimi so hunia ekoso so ewo hobi jumade na ekoso hanne no enye de bi ba akopɛ ana ne ekoso emo chiche bebre na efe ankasa Santini biso na ebano Santini kama biso na wono so eremu no Sabronum and so and I ebe dasebie Kofi Mensa ono so ewia mensia ono so edabechia na watchda yedidi ama Asantehemaa wenya ni baby okro
megusua meka say ene na wocheda edi ama Asantehemaa otoso miensa na kunodu yadom na wocheda ena Asante edi usha aha wodom pimiye pa aha ayama nipa nyina eba ababesu asoma Asante ne etese sanete Moden semeko biaya adumadi ebi nso ekoso ewo the other side na once mama hu dia ekoso enso ewo ho se ohe benimo na ohe ne so ase otumfo ahena nanom fekuo mpanyimfo a won so agi wangwa otumfo ahena nanom fekuo won so na agi wangwa enso ethosa no netese sanete ya yo hanyina ya nanom na wochida na ya ha ye die mpanyimfo de enhyehyeye agukom kama ye pa Onse Asantehemaa ewa ha ba bedi amamre ene ye nana wochida enu ntina ye nyina ye hiem enso ewa ha kama sa sanete Now henswa baby amadu obogu Toamon chief Nanahemaa ajinegwa kama na efeye akasa sanete Hello. na awase ede mana na anonso bitini ekwana ko chiansa so ayo otumfo anko bia hene ono so na oti egwem odi asasa
anko bia hene na edi asa na kona hene so etse kaiwa na odi asa kire no na efeyi akasa ai sanete efeyi akasa Nananom abra wo different tete anya na asabe otu fanko bia hene na edi asa no ena ye da bone e ma sante ebisa sante ye ni da koto mojam asante ni abre asante abonchuma asante etu na ne sa ye die nyina nana kwadu ya do waso yensa nana akopra ena ye di na otuda se de ohuru ya mamre ene amane ana ye no said the Asanteman said the Asantehemaa Asanteman dem soko I will be a person with Asanteman dem soko I will be a person with you over yasa ya tume fra ya babu asha ani aninia agudia yes Asante ya da soko Asante ade nyina fe ye bi fe sabre otu fo anko bia here na Tumana swano eni blaba se nyum kori chagu na se koko so tirotia na chese eni bre na aba eni blaba nananom eni da koto modem nananom ato abeseno nananom ali aisa rodom na Yes, anybody aba Asanteman ya nambre na ejego sana ai sana etie Santine enso eduso kama fefefe a wo hwe enso aye otumfo kwamuhine ono nso na sabre ono nso ebe hwe a Asante amamre efe ankasa otumfo kwamuhine ono na sabre ono nso ebe ono na owo etiro a obei tiabodo man hene enso enie na se enso sanete akatiragu ne maame adanbo kuso ne maame kokra amana na tire ni ensa ati nana eni abriye sa ohwe na fade ene se de wanim sitie no a etia se na areho aba nananom aba bera ye ba aba nana tiabodo man hene ana odene dom sanete akomuni we akomuni otumfo akomire ana asafupati ono ana abeka ono otumfo akomire ana asafupati aba onedo ato satre ana areho abefie o mami ye nyina ana yedi na otuda ani tunananom ani abiye ba
otumfo akwamuhene otumfo akwamuhene ono suna pray ono suna ne manfo nyina eba betia asante enede ade ato asante ni ne ade ato asante penfo nyina anfo nyina enkoda ipenyini obi biara eba betia asante ne wa bra ade ato asante ni asante Sabre Nana Antoine ene Nana Amokomhene omona Sabre omo nso ebe Nana Amokomhene ene Nana Antoine we enu afomienu won edi ade ewa Asante amamrem ewa Asante won ene won eba abechia abra edi Nana kunadi ya moto simiensa na otwede etese eno so sanete Nana Amokomhene ene Nana Antoine ene afomienu wonyina edi ade eye Amokom ene Antoa na eno so sana etie efe yankasa uhusane ne manfo ewo oduo ene odo ene mawon sana etie Asanteman no Nana Kwakuwa otoso miensa ofrantoa Nana Kwakuwa otoso miensa Antoa de sekronkro no okasa na sebasa Antoa so nyoma ehene no pia Nana pia sanete Asante no Asanteman refe Asante so ewo bi eche Ubepiem ewa Asanteman Shapalisa na chese ubise Asante nyina etwam ehia ewa ha emu enkoda emu empenyufo emu asofo emu egedufo obibia etwa ehia ewa ha ai Asante na ebe ya
na me huchini ya muse ya traso nana dwamena akanten na tese dwamena akanten hene ana sabe edunu so a ono so ene ne manfo atosanta won ebe obo ene odo a ne manfo nyina ene manu a na tese efekeke na efekeke ofenso man hene ono na sabe edunu so a ono so ebe sanete Asanteman mre no sanete Sabre offenso my hene offenso ema na sabre edunu so ono so ebi Sanete tu pogacho ayawa pia na gamna no pia modu kwa ire no pia tasura pia no ayawa odo ene obu anama fode o mana efekeke Asanteman frankasa ai so mahine ono na sabre so a obey eye offenso emai ehine Sabre offenso man hine utimu obuo ene odo ne manfo ede mano sabre so sha na wotida die ama ye Nananom Abosomfoɔ ama ato Asantehemaa ye Nananom Abosomfoɔ oto so nyensa mesraw nipa oha ebie no amogina so nyina another two medamo nyina ase medo rubi ase se ogina dey na Coffee TV so na onu so hwebi mesraw se obebo like button so amame na akoso ahye nkran womode na bo like button so mame na amwa ema YouTube entimi enhye na video no entie so anto afofo mega say na hunsa ba ko aboso aka ho ya bi sha say na moya yenso ehye nkran ema domanda yedie no yeguso eyensa edwe aye offense man hene oni na sabre oguso a owo akwachia owo Asante efie sanete Asante nyina etwa esia ene ewo menhia a won eba bedi na wotweda a edi ede ama Nananom di yadom otoso miensa
Suadu and so and I come I don't know Sabre or any Sabre and I say about on also Edsia and Sanity. And also a year Agasa, and I'm crying and I sabré. So, I don't know. On said that. Yeah, yes, someone. Yes, what's that to mine? Yeah, that's a black. Yeah, that's the black. On said that. Yes, someone. You're ready to buy. As a decision, when a piao, then a piao. That's a black piao. On said that. As a decision, what do you for that decision? Piao, piao, yes, someone. On said that. Piao, say kutu, say bam. Essa tacadia, piau, é sumou, é na piau, que tá tirando, oh, piau, esse ali é o Asante, o tu fosse o tu.
Asatewura na himfie na yewei ye yasoma se yewura yada ina aba payini na kurodi yadom na ye adotie na ye esi ano yewo so oh ine on sada yow na sabre onfufuo ewom na pa Muhammad abo epinim penfon baako na yetimi atide nti a ene eye ni brada na so onfufuo ewa ha mame mesra adentina ene ye ebra enye ni abre na so onfufuo ewa ha me ba cha ya mame na yehunu no oye otumfo ose tuniku Asantehemaa na sia ye ewo techima ntana wase aswata no asukase na yere no enti me kana ma kire ma otu wa yere no eni nti ono adwabo bi ase ani bro areho ani chi obi a ne ntoma ye fufuo odanso esansa oye kwafo babni e ma otumfo mame me da se ene wunchemu a odi amaye na se wuchemu a ono na oye otumfo kusumpanyu ase say any jemo say arohomo on the fufu na ena ose masanso ba Muhammad ne abo apini baako na ono so yetie nchemu nso free ono so ho mame padaroma enibre na ba aye nyina yenim satuntum na yehye na aye den na yehufuo oye musabre obetima ma yenchemu kakra me say enede eye eni brother aye nyina yenim satuntum ana wosai wo ha na nso mu fufuo oye mu obetima abo ma yenchemu kakra Pacho maame no oye ensuota no yire wo mfira tuntum wo mfira kokko enti wo ba no wo sa wo de ne ahokafo ade ba enu tama wo fira kokko fufuo miras mame na samu muna omode mai na chese sanete na hima de ono de onfra tuntum arewomo eye nijemo ni nyina mu no eye fufuo na ode nante na so ne manfo de omode tuntum na won ede benante na onwa mu de ode fufuo na benante afi no ba ene aya na wochida a edi edema Nananom Asantehemaa kuno di yadom a tosumiensa na wochida na yedie na nipa nyina abahye bo ha amumpanyimfo amunkuda amusafo rema wona ofiri Ghana
ona won free na obi bia etwese mo ha ye ba di araho ye ba be di na watchida ho honum e ma na kuna di adom otoso nyensa na kire se no so sanity e pepe Oni de osumo arewomo edijemo fufuo ana odi dijuma fufuo na odi lantie ana na hima no